Hmm. Hmm. nyankopɔn tɔ daeɛ ana me ya na medwendwene vin ho hmm. a menkeaseɛ man bɛnnie ɛnom ka ne pɔtɔ kasa mu sɛ aleader ɛna an elder ne kasi ɛwɔmu nsonsoniyɛ nanso ɔman in Ghana deɛ abi na abi nyinaa na ɔmoo de benkum ɛyɛ nifa na ɔmoo de nifa ɛso ayɛ benkumoo na nipa da sa na ɛwɔ ɛho ɛnifa ɛho ɛbenkum aa ɛde ɔhaw ɛne ɛpinisie ɛna ɛba osoo mnyankopo ɔsoma ɔsoma ɛmɛsɛm'bɛ ka ho nsɛm fan kyerɛ ɔman in Ghana ne deɛ menya n kɔ pɔnbɛba yi na wɔ sɛbi dikan sie sie man na nsa na wɔasɛm <laughs> abɛ e, yi sisan sɛ o man n'akyi ya sisan sɛ timamufoɔ ni nimu adeɛ a yɛfe na no, okaninfoɔ e, na no, ɔmu nimu ɔpɛnin nti e, sunsuni dan mu no wɔ ni nimu. eti wɔn ne to abade yio kaninfoɔ ayɛ kɛne se leader no na seko wi akyire a na leader no abɛyɛ ni hu ɔpɛnin.

kò sɛ gbanani bí hu nsonsannyi dɛm so obi yɛ kan nivuɔ n'obi yɛ pɛnɛ no gana ho tɔni da na m'asɛm a m'aka yi abi n'abi nyinaa nyame a di vɔ si ɛka nsɛm sin e yi a ɛyɛ hu n'sɛ ɛnkorofoɔ um, yi agorɔ bi na no m'udi saa si yɛnsɛm a yɛka no yɛntu sɛbi yɛnsɛm a yɛka yɛ ye ya pima kɔma na sɔbaa gbɛni ma ɛfa e saa nsɛm yi a ɛboa e nnam mma yɛ tɛmɛ tu mpɔn. obibini nkwane ɛhunu aso otu minya ho hwee ɔburone hui na wa yɛhu biribi daabi menya nkopɔn paa deɛ daa mɛhu filifili na mɛhyiawo mpu no sɛ woyɛ bibini paa ndɔ nyame twa koto <laughs> ssoɛ